Mr. Yes, if you have a chummy. A chummy. And I did be sibium. And no me. So young me. Yaman quan can yet. Can name a bay a bassa. So call him. I got to be a come. And yummy boy pie set. A quack watcher. So for chummy, Mother woman. So let me see no city and let's have family, sir. Why a patch up? Hey, one was upon muscle. The human American name and the entire mebo born, or to inform baby or one pampano. None of the power. Maybe I said, I'm a catch on. Watch a crank, I'm over one come away. You are some man, okay. No clear back of it. Oh, what is this? And there. So also one of the way 1 year. With many of you. Yes, a for baby, so I had you. Oh, be a many were dinkler. In book of my child, a mirror for any best shame. No shame, baby, I may want to say for yes, and I said, be deep and quiet. In the house where you will need mammy. to say a chop and open not outside the woman for. The American is a power chow, a bean sibium. And I make a choice a matter. There's many never. Say CBM. Or we should be in a deal. No person may be a mayor. In Peso, be away. Bachani. Now, I got my way. Bacho. Okay. Bacho then I'll be dear. Oh, see, I did. I come much than the. Come on, Shadano. Oh, What a quademeba, nobody didn't get on. Why? Mira, Adaruma, Monica, sir, Yansabokwa. 7 previous certificate widening. Mira, Adaruma, watch her say. Ukui, no cruma for and soon young. And Chay, and Sankunya, what did you say? Sebi, a send monsieur woo, Quenchia, new mind, Sam Fata, about Patabri recruiting. When in your why you want to see, or so her, the entire Bassa, into your Sankunya, I am fiaso, any into two form. Na I am sure. Sebi, who may be a free bar, now the Kudentia Abassa. Lura, Wadaroma, at Sankunya, was saying, Ready, Beckham, the crew said, we inquired the Bunkum one fat, the Yaman uncle. Yenina, yes, says I drink a to form sea, but he say, be a do, baby, I'm from Swono, if you ban. You ran across and say, yeah, from DBA 7 no casino. Yen Tishi, the so. You know who may be a how no, if you ban any dintia, a banisa. Daruma. So Kaya, Nancy, baby, a Sankuyan, so your boy home with your food. You, whatever, said the Jasican. Ye nanny afraid ye nanny of a dear for form. There's a sabri, Monsieur Crank, and Mrs. say. I bet me and come and see the rules. If you say, the other, you know, and you, woman, somebody, the Pacum maybe in him. Nanka omani na be bobi that radar na se yin etwe hia e bia no bi ni bibi wasuma obit mother na ji na mo so tme ho kwan a o de be fa so ngani fo makasa agina mo nyina mo che no titiri woni continue dia e fa oso musi de roso Yeah. Hey. Akono bia. No when you more serious you. When you see you. Ade. E ya chere na mo bibiri. Heading kai me de na no beda wase. Why ade ama me ho adwire me. Ti me da wase pa. Edi ati na ma ya ma ho adwira eno ho aseda ne serious. Enti wani nya. If say me won say
It's me call ya ho ko chichi me try say the see you no. And you see be on the bonnet accounts. Yawa bo mani. Want me fast and see you. Asa yawa ze mi ka chen ze man. Ema se mu impie. Mema mienu na ye di nkomo nti asa mu de ni kwansenka. Yawo Mena wo humi a asem bia wo bia na eya me se meka. Ti me de a be pie fi na numa ba. Ti me da wase. Obi wo anka obi gina sa asem no senka ode ntawantawa beti yentem. Nso wa anyesa. Mutimi nya akokoduru ko chichi mo kire na me da wase ewe. asida de nananom ana o se do mase. De me ye nyina na edi se me ye. Efese ade si ye nyina na mmea me so ana we nyina baaye. Wani jinso a mani age. Ore ho a mesome ra ho. Tina se ma asede bia o se me ye bia no. Na o se me ye. Eni tina ma me ne yawo ekodi sa nkomo yi. Na yawo makasa ma chiro se asemi mema mienu ma ne nka yentem. Na yawo antimi amfa asemi anhye ne ho. Mene ya ode se wodi nkonkonsa chena na oka asem chena aka chene se no ama obi antia ka hu ne se wo sori akwa ma ebe ka aka ne meni ukranke unru ha ne ha na mate tie ne de emeniji bebre se sisie mu mienu montem bibia ni montem a se mutuma na mo kama se ne netie sa na yina ha ye den ye hwehwe no zie mi hia wonim sere me bohwe age ma de mate ya bekasa na chiri mate Ago. Hey, wanya. Ya baba. Na what is that? Remember what? Baba mo. Bacho. Ya ile ye. Ye ke boko. Bacho me he. Henkai. Ah, henkai. Oh. Henkai. Henkai. Amen. Brana wanya wo. Go. Julia, upa amechapa kwa wewe. Me wadeni. I didn't know Subai is that. I didn't know Subai is that. Obey the Ufio. Obey the Ufio. Mbele ndio ufio, sema amba shisho. Ndio kacha. Ufina ko baya to nka. Ati nini? Ni ya me ko ipa beti ya se yo, beti guho. Chantro ni visa, si chantro ko ni ye chako ni ye chako. Na ka fa kwa chantro de un chantro. Yo anya ona na obuafu a wo be ma no atwufo. If na ba ho no. This my fuel. Man ton come to me bio. This mean to me. Eza. To me. Na ndi me ma ba ho sa o ye ho sa. If you Onyakura. Ka bi tire ma me no. Ani ana ayi ebia wo no. Yeah, sure we no. Why? den nkomo aye di minu mienu adi nkomo me se nkomo imane nka yentem na wa kokobo akono bia mane Abaje pa so no sa 70 fan se men komiti den ya o se men nsusu na me bona mane atase meni akono bia entem no
yɛmfa asɛm nsie ho meme titiri koraa no memfa asɛm nsie ɛwɔ no ho sɛ biribi ha me a anaa obi ka asɛm kyerɛ me koraa mpo no a mehu no pɛ ɛwɔ sɛ meka kyerɛ no wate ase nti wede ɛnyɛ bɔne biara kyerɛ sɛ woyɛ firi tirim mete aseɛ sɛnea woka no ɛnyɛ bɔne biara deɛ nanso asɛm yɛ asɛm a wɔsɛ nka ɛyɛ mmɛma nkɔmmɔ yɛmmienu sɛ nka ɛka yɛ ntɛm so ɛnyɛ biribiara na ɔsɛ ɔma mbaa yɛ dɛn ɛte bi so ate aseɛ asɛm bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛ baanu nkɔmmɔ ɛwɔ sɛ yɛ ne mmɛma no yɛde sie yɛn ho na yɛde kora yɛn ho so ate wase nanso sɛ wɔa wo no tua sɛ asɛm ha wo ne ɔbaa te ayɛ sɛ awarefoɔ no wo ne ɔbaa te na biribi ha wo a woyɛ bɛrima hɔ ɛdɛn a wo ne ɔyere bɛsusu ho wate ase ɛyɛ wo ne ɔyere bɛsusu ho nti nyɛ bɔne biara ɛsɛ ne wadi nkɔmmɔ na sɛ mekɔbɔ namane anaa meka kyerɛ no a ɛyɛ sɛ hwee ɛyɛ ɔdɔ na ɛwɔ me ne mmienu ntim bɔne biara ni ɛnyɛ si awie ɛyɛ ne den deɛ asi ne deɛ asi awie na mmom asɛm foforɔ ba na nkɔmmɔ foforɔ ba na yɛdi a nkɔmmɔ a ɛyɛ me na ɔyɛ mmienu nkɔmmɔ no ɛnka yɛ ntɛm deɛ ɔsɛ pie no ɛbɛpie deɛ ɔsɛ ɛka yɛ ntɛm no ɛbɛka yɛ ntɛm ɛnyɛ ne nyinaa na ɛsɛ ɔka wo tirim deɛ ne nyinaa na ɛsɛ ɛka wo tirim deɛ ɔsɛ ɛbɛpie no ɛbɛma saa nkɔmmɔ no ayɛ den apie deɛ ɔsɛ ɛka yɛ ntɛm so no ɛbɛka yɛ tirim no ɛbɛma no ayɛ den abakye papapaa mate ɔka mate ata foforɔ bia mu a ɔne bɛdi saa nkɔmmɔ no bia no mɛhwɛ sɛ memu namane anaa mema obiara so nte ɛbɛka me nkwa metirim saa pɛpɛɛpɛ Adoma na ɔkunkum wɔ ne mu ɛdeɛ na asi nti deɛ na makunkum anim deɛ na asi nti wopɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ wonnim deɛ asi Adoma daabi o asa wopɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ wonnim deɛ asi ɛsɛ me woyɛ me dɛn mehu wɔ na sɛn ni asa sɛ dɛ womfa menyɛ hwee bi sɛ Adoma bɛde woyɛ hwee na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɔnsɛ sɛ sɛ yɛ no ɔbaa naba so ɔbaa naba nti sɛ meyɛ no hwehwehwehwehwehwem a ɛde nsɛm pii bɛba waa wonim sɛ dɛm ne ɔteɛ na ɔne wei ɛnso ɔbaa meka sɛ wonyɛ bi a na madi torɔ wayɛ bi waboa me sɛ nyɛ wo a ebia nka baabi a makɔ nka nimguaseɛ koraa ba so ɛsɛ meti mpanyina kɔnya so meyɛ nkɔnya so ni sɛ ba sɛ mekɔ kɔpɛprɛ mu kɔyɛ bibi si apa a mede animguaseɛ bɛka abusua no ebi bɛka abusua na bi aka ahemfie nyabotrɛ menim sɛ yɛfurubɔne anim masa ɔbɛyɛ wabɛyɛ a wɔyɛ a wɔkɔ a wɔba ɔyɛ a wɔkɔ yɛ ɔbɛ me se ɛnkyɛ ɔbɛsan hwem ɛno nsa no ɔnkɔ no ɔmmra no na ma wabɛgye wo tiri adeɛ ma bɛgye waware na kyerɛ sɛ wɔyere baayɛ deɛ me so ne mfa so biem ɛma wo nyɛ saa Adoma deɛ wokan deɛ saa na wopɛ akyerɛ sɛ wɔyere ba deɛ a na wayɛ me ntoma go wode mato nkyɛn ɔkɔ deɛ a na afei woahu me anaa Adoma daabi o mpanyin so fiti prɛko pɔs ya mogya ba ɛkɔm de wa ɛnyɛ wo nsa du no ɛna wode bɛte aduane ahyɛ wɔ no mu ɛyɛ kakra na ɛdie na wɔyere baayɛ wayi w'ani ama me asɛ deɛ wonnim me koraa bi sei meso ɛyɛ saa na ɛha me meso meyɛ ɔbaa ɛwɔ sɛ woma me hu sɛ me ne bɛrima ne te woyi w'ani ama me sɛ sɛn tie sɛ woyɛ me dɛn nyabotrɛ ɛnkyɛ ɔbɛsa hwem ɔnkɔmmra no na mabɛware mo ba bɛyɛ wo mwadeɛ na me ne watu afiri kurom kora kɔpɛ baabi akɔbɔ yɛ bra da bia sɛ yɛ na woka sɛ yɛ ɔhu sɛ woka na wode adaadaa me sɛ yɛ ɔkɔ nso a no wayi w'ani deɛ Adoma timaseɛ nimguaseɛ mfata ka ni so wei nya deɛ yɛ no bɛdwa mu ayɛ kokoamudeɛ so kokoamudeɛ so deɛ yɛyɛ no kakra sɛ dɛ bɛyɛ nkɔfa asɛm bi ama so sɛ nyabotrɛ kankɔma to yɛ Adoma ni aba Adoma ɛdɛ na ɛkɔ so yi nti mepie ase mekuna sesa sɛ wɔne menni nkɔmmɔ pie abɔnten a bla wɔpɛ ne wɔpɛ fie
No aduane kora si hɔ a wɔnni. Dɛn. Anyɛ sɛ na wotie o. Dɛn. Sɛ moagya me nti aseɛ. Nti aseɛ. Sɛ mefrɛ me bɛgya pɔm a, mebusa no. Nneɛma a yɛkɔ so. Nti nneɛma bi ase. Nti bɛrima deɛ, kɔfiri abɔnten ba koraa na ahyɛ ase ebu me din. Adoa maba fie o na awɛn. Dan mi wura, dan na esie. Dan na esie. Dan na esie wɔ gyamansi amatu mpa na yi. Na nkan de bia na wo nkwa o so ba mi de bia wo nkwa mi fiesa unsem so yesa mi smenya ase e bi se me de me be ma sa enti wo de ho nto na me de menya ase mo bla ba yesa wo di wo hu mi kakra kra o mu ti me nto adan me no ha na ta ko ne ongo odo yodo we na de on fe ase we wa kasana me mama ade dia ibu kakra o ye dem So for what? boaje Me nam kwa so ka me ba ho no. oh sa Ene video mami jamu na mo. Mami jamu. Mami jamu me ame ko na. Dabi mo to mo komo no sina. Dabi. Mr. Mami jamu na mo nin komo. Bye. Hey, Ai kai. Jakuma. Etri, bye. hey Japoma. Jakuma. Tre wo haje. So deep. Woni e Japoma de. Bla you can come. Ido ka kremia isi anu odura bibi anu odura. Woni e Japoma de. Bla. Woni me me feel. Ese me nim de. Akono bia me nim no. Enye se na akono bia tie. Me nim o, nyese me nim o. Woni wonya me fe. Edi ade nkwa. Sana me nim tie. Ti woni. Ah. Me na me nim o. Wo sra me hu, umu na so me hu. Me mu na e me nya hwe sana me nim tie. To be zo ka chem se umu na Debi. ti me hu se wo mu na. Ebufu wo mu. Ya o me se ebufu bi eni me mu adan. Asma wo kere mama mbuofo me se ebufu ni me mu. Oh. Ebufu ye. Pami chori ntam se ebufu wo mu. Migusu e pouch. Se de me ye no. Tama me to no mo an kru na me me ti bobo me se Debi de me ye no ma nya ni. Nti me sro. Se no ho ebufu na egusu wo mu a. Ifru mu. E fa chame. O se me do. O cha se. Ya. Wodi kan pa macho. Me se me di acho. Ese na wo se be bo nkuru bi ma den. Se me nim de ho sitie. Ani jini no bi. Misrawa. No ntome. Ti misro. Me ne wo ho asem bia wai. Me ne ni asem. Ojidi. Me di acho. Akono ojidi. Me se me di acho. Srena mu so da chem. Na so ya wo kokko bi wo ho a. Na nanu manim ne mempe. Mempe kwa. Ya me no to ye nya no mu adan. Asem ba di kan tiem na hu se de wuye. Ne kwan so an no na sese. Na da bia begina manim abepa ma cho se mempe sa de no. Wo de ebufuo be pamo me. Adan. Mate. Osu me hu kwa me fa so a. Mehwe me nyama bi. Misrawa. Se dia kan. De mo na de ma mu nko. Na dia kan. De mo hu ba. Mehwe se ebi nsi bi. Na dia wo kan. Dia open no na me yamo. Ti dia open no mehwe se me di hu duma. Mate. Why? O kan se o so ojitu mu se no. O mo to me se fom. After me wo sa kono bia da chem. So kan ende na ebufu no do. Ti se den me wo se da chem. Tum.
Tumu economy atu. Oh, tumu. O don me. Wen chuma sasa. O jiri wa ko so da tumu. You know that tumu no. Tumu sasa. O mo fe. O no mu na yo kata. Ni mo na. Sisi no mi hu bra no. Sisi na ho. Nesi media choice eri asembi. Mate. Ai kan no. Waje asema ba. Edi asem na ba. Mojo be je di se. Ejapo met mesimu pampan aba mi fie. Oba yin so a me maame na obeto. Ai kan na Japo ma be fia be hwehwe na oban na ma. Na se we de nya asem bia. Ya asem. Me maame na obesi ni so keke no kura ya asem. Adwe be na maame beke. We nya asem bia. Waba na oba be hwehwe na wonu na maame na wo a. O ma bi bisa wo so onyonko no. Na se we nya ade o so ma na ye wo dadwene anase ma na ya wo dwendwen. O ma me bisa wa. Ka se onyonko no. Ka se me nzo me kura me nyonko no hwehwe nyina. Nti we nya asem bia. Bi o hwe nyina no. Oba o fie ho. Na se otimi ba me ho otimi so ba wo ho. Pa asem bia obeka mama wo maame ebeto ni tirim. So what I say? This year me ko twa maame ndra na nse. Enye ntro na wo twa no na se Japo maame nim no. Ejapo ma kura me no akasa so be ba me ho kura. Suma obi. Obi me fie me mra. Emfa wo pe ne be emma ho no. Oh, na osi mu pam be si na. Oye na naba wo. Oye na naba. Eno me bi wo ho a o so kasa mmem. Ka chiro maame se onyonko no ne keke bibia nim. Obeti ase. So me no onya musa me. Se me de be no na se oya me de onya nkan. Enta ma yidi. Eno ana me nyonko ne me ma wo futu se. Okọ na so kofa sa asem ne ba. Wa mboso dia asem bi eni ho. Aka mate. Onya musa me, obusa me a bekas madam fo. Sa pepepe onyonko no hwi nim. Bibia nim. Mane hu sa asem a wo ka no no kre. So as I say. We nya ade o so mane how. We ase. Abwaje. Abwaje kan pa. Abwaje ni anyene ntamu de. Sa nyuma bi sei die. O so wa wo. Oya di o. Ya anyene ntamu. Vale, ¿cómo? Mami, ale. Não só dentro não, você. Será qual? O será qual? Cuida com. Asima mbebu sa ni kuro bi an fancy me. Kan ne kuro fa kire me. Me ko ade ne sifia. Mami, tete. Ubusa mi sese. Me ko papa se tena mu te sai. Papa. Me sorry a. Me ya de me ya wi a me no adwane ma na. No wadi di nso asin so. Wa ko dware. O wa se tena no okọ. No. Eno wa no. Me fa bibia nsie me. Ni kuro wo mbia ka kire me. Me pese me hu. Me ko ya de sifia o papa. Mami, anu na maken. Ofaya o dem. Oni o anko asetena. Manu adwane no wadi. Bibia Papa wo dem. O papa timitina dem na me bae de wo so wontena fie ha no. Ai na wo de asemusie me. O papa pia brebele na oba fie. Japo ma o ma amene me. Iwu abaye mobo. Tem di ka se. Oba ta nim de ne ba bedie. Fa hwe nsie me. O papa wo pia ebre ben ene oba fie. Ato de bi o chede. So se minim se akwa asetena. O se asetena de to de bi atimi che. Nsem ne do so a. Na o se na nsem na esisi okrom ha nti minim se anu nti na ya wo che. Ade ma me ade asembe
na wa nti wo ti wo fuo ni ntofom me ba papa nkomo ko ni mi ni bio papa wo ni mi ni nkomo na anu adwane ame no ayesi ha ma ade a che so adai e de na ekoso me ntini e ma biase etia me se kan kura bi o mu fa kire me ha adai mama bibi wo ho na ka kire me wate wo ma me ni me fa sem bi ansie me oye se wo kwhye mu a wo mbada no no oye senka wo ma adenti no obeware oba afoforo aba betina fiase ti me okan no na me kura me yese o ama na nkasa te ma me de koto ai ni fahene anim ama one ne ekasa efi on me ti fi bi ade ma me ade asembe o de koto ni fahene anim one ne kasa so one ne kasa na one ne kasa no so no so hu se eni ma sesa na se de tie na tie mama sa no de se mitimi fa mani nsam papa sa akama te bitima so la kode mama ada asem wo hwana asem de bi wo ade papa sese so ni so apefie woni mi ni nkomo because apa kwa wo mfi me papa so tete me na me wija e manisa bitima kode na me de ka fro na so anka san so ka ho o che toto ye da pama enti senka papa te se me da ayale mpaso a enti ko ma me hweme yila ko hyemu mai wo so wo yi wani ha